Ɛsamankɛse, Ɛsamankɛse road a ɛne Ɔdaa Kɛkɛ Akwatia Boadua. Ɛkwan no ayɛ te sɛ atopa kwan a potholes wɔ mu ɛdɔɔso paa. Na yɛ President Nana Akufo-Addo ka kyerɛɛ sɛ ɛyɛ a year of road. Na a year of road a Ɛsamankɛse kwan sɛ kanea ni so. Sɛ Nyame ammoa wo na wo drive no anyɛ very careful a, accident a ɛbɛto wo no, ano ɔden. Nansa yi mehu sɛ adakabere no mu ɛka sɛ Asamankɛse kwan yɛ dead zone. Na yɛba yɛhu sɛ yɛn nua nkumaa no mo, ɔmo fele ɛkwan no amena no ɛna yɛkyina ɛna yɛbisa wɔn sɛ for how long yɛpɛ sɛ yɛne wɔn kasa for how long na wɔyɛ saa adwuma wɔ amena daa no sɛ wɔasi mu a wontumi ndavɛte. Ɛwɔ kwan no so bebree, ɔdɔfoɔ. Enti gye berɛ na me ne me nua bɛrima no nkasa. Ɛyɛ Attention TV a yɛrehwɛ na wohwɛ cars a ɛdi mmirika ɛba yi. Sɛ wɔakata amena no mu nti, wohwɛ mmirika a wɔde ba a, ɛɛtan. Nsɛmankɛse kwan a sɛ yɛka sɛ NPP foɔ aban atwam nyinaa kɔ no, NPP foɔ vote wɔ kwan wei so a, wodwen ho a wonte aseɛ. Nti nnɛ na adrabafoɔ no bi ne yɛpɛ sɛ yɛne wɔn kasa. Aha nso yɛ akuayɛ kwan so a yɛka ho asɛm a, yɛbɛhwɛ sɛ yɛkasa yɛbisa wɔn bi yɛbɛnya drabani bi ne yɛne no akasa. Na ma aban nso adane n'ani abɛhwɛ Asamankɛse kwan. Nana Addo, Asamankɛse yɛ wo diem, Akyem, yɛka Akyem a, Akyem mpɛsoa no so na yɛwɔ mu yi. Na sɛ ɛkwan te sei a, na sɛ anadwo woyɛ driver ni na wonim kwan wei so a, accident deɛ wobɛnya bi. Me nua bɛrima yɛfrɛ wo sɛn? Wɔfrɛ me Atom, Atom. Atom. Yɛn nua bɛrima no de Atom. Atom, ɛkwan wei adɛn nti na mo nyinaa mokita figures ne nneɛma ɛtumi ɛmfele? Asɛe. Potholes hwɛ camera no mu. Ɛde dɛm Hwɛ camera saa no mu. Potholes de dɛm saa to camera. Ɛde dɛm saa kɔ. Ɛkɔ nsawam. Ɛkɔ nsawam. Wone biribi. Ɛnɛ no yɛhwɛ yɛankɔ baabi a na ɛse. Mobɛfele. Last kora kaa bi de bɛwura ha se. Kaa de bɛhyɛ ha. Yoo nti ɛkwa sɛ yɛboa adɔfoɔ no yɛ dɛ. Sɛ yɛmfa yɛn ani nto aban so a, anyɛ aban nko ara na ɛyɛ yɛ adeɛ a ɛyɛ yie. Nti yɛn nso yɛbɛtumi ayɛ dɛ. Yɛn nyinaa yɛyɛ members, yɛyɛ youth. Nti yɛde yɛn ho gyim na yɛyɛ dɛ, yɛyɛ a ɛbɛboa yɛn. Nti na yɛyɛ dɛ, yɛn nso yɛyɛ. Yɛnim sɛ aban yɛ n'asɛ so deɛ, but yɛn nso yɛpɛ sɛ yɛyɛ youth nti yɛboa aban. Yɛkɔ sɛ yɛboa aban. Nyɛ aban nko ara na ɛyɛ biribi a ɛyɛ dɛ, ɛyɛ yie. Nti yɛn nso yɛboa aban na biribiara akɔ so tɔɔtee. Na Deɛ ɛwɔ hɔ nom no. wosusu sɛ ɛsoɔ no atutu bebree anaa? Oh! Ba efiri ɛɛ saa ɛɛ like uptown no ba aha no deɛ ɛyɛ kakra wade aseɛ efiri uptown no ba ha no deɛ. Ma yɛne driver ne wei nkasa na ɔnka biribi nkyerɛ yɛn na yɛnhwɛ sɛ yɛbɛnya driver ne ne no akasa kakraa bi. Yɛne ne nkasa kakra. Mr. Ntwi, Attention TV, ɛkwan a wonam so yi sɛn na wohu kwan no? Kwan no yɛ nokorɛ, kwan no asɛe paa. Ɛkwan no asɛe. Asɛe, ama ɛsɛ ade sa a yɛmpɛ sɛ ɛbɛyɛ adwuma. Ampɛ sɛ mobɛyɛ adwuma na moanyɛ adwuma a, yɛ maame no ne yɛ papa no akwantufoɔ wɔbɛyɛ dɛn na wɔde wɔn fie? Yɛn yɛ suro. Wɔn sɛ ahɔho no a wɔwɔ nom kwan no, ebi wɔ a wokɔ suro da na wɔabɛpem wo ahyɛ baabi. Na wɔabɛpem wo ato kwan mu with the tipper trucks no. Ɛɛ tipper trucks no, especially ahɔho no a wɔnnim wɔmfa kwan no so no. Nti seesei no, Wonyini sɛ saa kwan ase yi ɛbɛ affect adwadifoɔ. Ɛ affect wɔn paa. Affect adwadifoɔ. Ɛɛ te sɛ especially ndɛ market day sɛ ɛbɔ bɛyɛ 6 a wɔn nnya car. Ɛnɛ ɛhefa market day? Adasu Asaman. Adasu market day. Ɛsaman kɛse. Market day. Nti wɔn nyinaa no ɛkwan no ɛbɔ 6 a wɔn ntumi nkɔ. Ɛɛ wɔn brɛ wɔ car. Agye sɛ wɔn da. Ɛɛ ebi ebi cars no bi fɔ so yɛ adwuma baako baako but ɛnnɔɔso te sɛ first no nti. Wo se wo din de sɛn? Me de Yakini. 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 Enti sesei dɛn na woka kyerɛ aban ma no adane n'ani abɛhwɛ because aha nso yɛ kuro a ɛka Akyem. Yɛ president ɔkaa sɛ a year of road ofi Akyem. Nti dɛn na woka sɛ Akyem kuro wei Ɛn kwan wei Saman kɛse kwan wei ɛka ho. Yɛn deɛ yɛbɛsrɛ ɔnhwɛ na ɔnyɛ kwan no yie ma yɛn. Ɔnyɛ kwan no yie ma wo. Ɔnyɛ kwan no yie ma yɛn because especially nsuo kora tɔ sei me me sɛ menam hɔ nti menim sɛ ha potholes ha nye mɛ slow mm. Ba ɔho deɛ ɔno ɔnum sɛ bi a potholes no nti na me mɛ slow down. Yo. Nyame nhyira maame ne me maame ɔte akyi nkasa kakra maame wo ne yɛbɛkasa kakra driver yi sɛ adwadie no affect kwan no nti ama mo adwadie nyinaa yɛ basaa. Wogye tom saa? Nti ama montumi nni dwa sɛnea first modi dwa no. Nti ɛbɔ 6 pɛ. Maame meda ase. Nyame nhyira wo. Na yɛbɛma ewiase nyinaa ate nea mokɔ mu na aban nso nsa aka bi na wɔadan ani abɛhwɛ ɔman no. Ama mo dwumadie akɔ. Sɛ lorry kwan na asɛe. Kwan no. Kwan no sɛn na ama mo dwumadi akɔ so? Adwuma no ayɛ basaa o. Adwuma no ayɛ basaa. Ama kwan no kyerɛ sɛ nneɛma mu ayɛ basaa koraa. Nti affect ma montumi nyɛ sales? Yɛntumi nyɛ adwuma koraa ɛna ɔman no mu nso ayɛ den paa. Ɔman no mu ayɛ den. Nti no nipa nni sika, sika nni hɔ nti nipa nkɔ baabi a ade no ɛnyɛ titiriw a wɔnkɔ. Wɔnkɔ because of kwan no asɛe no. Kwan no asɛe no nti. Ɔdɔfoɔ, wo se wo din de sɛn? Yɛfrɛ me Nana Kwasi. Nana Kwasi. Nana Kwasi, ɛha yɛfrɛ ha sɛn? Aha yɛ Anof. Anof sese adɔfoɔ ne atiefoɔ yɛwɔ Anof sesi a na wohwɛ Nana Kwasi a ɔyɛ taxi driver a ɛno na ɔde bɔ ne bra ama bi so ne yere ne ne mma so. Saa na ɛte. Nanso sɛ kwan no nnya a ɔntumi nkɔ. Asa every week biara yɛkɔ shop. Every week biara mobɛkɔ maintenance mobɛkɔ maintenance. Sisi afitafo so aba ɔyɛ ade ketewa bi a ɔde nam 100 plus. Wow. 100 Ghana wow. plus. Nti yɛ brɛ paa nti wɔn hwɛ na kwan no wɔn yɛ no wɔn yɛ kwan no. Nana Kwasi Ɛnyɛ saa deɛ a Nana Kwasi 2024 no deɛ wɔn hwɛ no obi a mbase yɛn nyɛ sɛ yɛn to wɔ aba ama no yɛn to wɔ aba ama no. Ɛneɛ Nana Kwasi aka n'adwene aka ne n'akoma so asɛm. Yes. Affective dwadifoɔ nti Nana Kwasi aka sɛ ama nneɛma bebree nkɔ yie. Wɔanhwɛ yie koraa na akɔ affect wɔn awareɛ because wɔnyɛ sika nkɔ fie a. Nasa yɛnya sika no po deɛ deɛ bi akɔ fie. Wobɛyɛ adwuma 2 weeks wobɛnya chop money one day pɛ. One day. Wokita mma mmiɛnsa a ɛntumi nyɛ available. Wei ɛyɛ anɔfo from Nsawam to Kede. Ɔdaa Akwatia Road nneɛma bebree ɛnkɔ yie. Sɛ ɔman Ghana mpaninfoɔ dɛn ɛna mode boa yɛn with this situation? Yɛbɛkɔ so ara atena ɔman Ghana na yɛayɛ nkoa ɛde ama yɛn man. Aha yɛ Attention TV na yɛnkɔ so ara yɛbɛkɔ so ne yɛne drivers no bebree akasa na yɛahu nea wɔn haw ɛne wɔn botae na yɛama ɔman no nyinaa ahu. Yɛda ase.